Yewa Yesu ye bom paye eda wasese Awurade ene nso ode wasam ebre ye wasam a ebe yi emra hoden ni tumi so na emesiesie yin eda wase ewe Yewa Yesu din mu amen amen ye da Nyankopɔn asese Nyankopɔn ahuye mɔbɔ na ene nso ode na asam ebre ye ebidi kai akenkan Nyankopɔn asam no wo Hosea chapter 4 verse 17 or say Ephraim is joined to idols, let him alone. So here or say on ka or say Ephraim akodom abosom adum jano and asem no ebeboa ye bebre pa ni se nkosie no na asem no so ayi se bebre no amayen bibi kan no Ephraim Nyankopɔn eman a Onyankopɔn agye wo mo ambo Awurade din na mo so Nyankopɔn pa na nyamsam kyerɛ sɛ Ephraim Nyankopɔn man no wo mo de wo mo akɔbɔ anaasɛ wo mo akɔdwene abosom wo mo de wo akɔpam abosom ho na de Awurade ɛka ne sɛ ɛnam sɛ wo mo de wo mo akɔfam abosom ho ni ntino Awurade si gya wo mo ntino asɛm no tino sɛ leave him alone Jano and then asam wa besa nyina no edwendwene ho asam we e asam kase pa na nipa ye kasa na Onyankopɔn so etimi de saa kasa yi so ni nipa ta kasa ye omra ede e kasa asam we dumi bia nipa bi wa na de wo ye no wa ya na nye yi ya kasa o munya no asa ede di kai no Ephraim atwene ho afiri Awurade ho Israel makasa bia Israel busuakuo na wɔn nsum Nyankopɔn nanso wɔn atwem ho firi Awurade ho wɔn akodi abosom ne anyame bi akyi a enye Nyankopɔn a wɔgye nkwa na Awurade nso nam nkɔmhyɛfoɔ so ne adiifoɔ so abɔ wɔn kɔkɔ akasa kyerɛ wɔn wɔ abrabɔ ne anamɔ wɔn otu ne ho sansa abosom Nyankopɔn akyi wadeɛ nti ɔman no kɔbɔ abosom ho no na sɛ ɔmɔtwem ho firi Awurade ho na adiifoɔ no nso aka sɛ ɔmo ɛnsa ne mmra Awurade nkyɛn na ɔmo nyɛ abosomsom na nso ɔman no ɔmo antie ɛni ha sɛ ɛdeɛ bɛyɛ na Awurade bɛyɛ ɛdeɛ bɛyɛ paa na Nyankopɔn ɛsɛ sɛ wɔyɛ a wɔnyɛɛyɛ ɔno ara ne man a ɔmo nim ɔmo wɔ ne ho nimdeɛ na ɔmo nim deɛ ɔno Awurade ɔpɛ paa nanso wɔn so wɔn nyɛ na Awurade nam na adiifoɔ kronkron ɛne na asomafoɔ so aka sɛ wɔtwe ɔman no afiri abosonsom mu na wɔn asan aba ne nkyɛn na ɔman no se wɔn ma no ɛdeɛ bɛyɛ na ɛsɛ sɛ Awurade bɛyɛ obɛgyaa wɔn ɛno ara no ɛno na wɔse gyaa no asɛ Awurade ka sɛ yɛnya wɔse oyi saa wɔ ne sɛ Ephraim is joined to idols let him alone gyaa no ɛnyɛ sɛm papa na je saa sɛ ne deɛ ɛyɛ asɛm bi yɛsi nso yɛnyam afutuo paa na no ɛyɛ part 1 ntimi enwie saa na yɛn nso a yɛagye Awurade adie a yɛbɔ Awurade din no yɛn nso yɛn wato Awurade soɔ no sɛ ɔhotini bi ɛde ne ho ma bɔne ana efin bɛka ɔhotini bi na sɛ yɛbɔ ne kɔkɔ Awurade kasa kyerɛ no Awurade tu no fo na Awurade ɛpɛ sɛ ɔboa no na wama no kwan ama Awurade amoa no a ne bɛyɛ ne sɛ Awurade bi gyaa no ne sɛ deɛ ya ne sɛ asomasi onyamesom ni nanso na deɛ ɔde ne ho ama wiase ɔbɔ bra bi a afei deɛ ɛmfa ne kwan so nti gyaa no munya no no anya deɛ ɔno a ɔpɛ na deɛ ɔno yɛ biara no sɛ ɔnya wie na mumu yɛsɛm ne di wie a ɛhɔ na Awurade nso ɛne ne ɛwɔ bi ɛka sɛ wonim Awurade deɛ Awurade tumi yɛ nanso asɛm a ato wɔ nti wo so wokɔ abosom hɔ wokɔ abosom so akɔpɛ mmoa a gyaa no saa na Awurade bɛka saa na Nyankopɔn nkurɔfoɔ nso bɛka ɔhaw ne amanneɛ deɛ yɛwɔ wiase a yɛnso Nyankopɔn na yɛte asase wɔ so deɛ deɛ ne a ɛbɛba ɛnso yɛbɛba yadeɛ bɛba kɔdaa na bɛba nneɛma bebree na adwuma sɛ yɛbɛba ɛbɛduru ebi na ebi a ɛnyɛ mma nipa ebi na ebi a na ɛyɛ mma nipa abrabɔ a yɛbɔ ɛnyɛ da biara na yɛda bɔne mma nipa sɛ mmere biara deɛ ɛyɛ mmere bɔne mma nipa ɛbɛrɛ bi wɔ hɔ a na ɛyɛ ɛbɛrɛ a yɛne yɛse Nyankopɔn ne monyam ɛbɛrɛ a ɛnyɛ no so
ni adwene sɛ Nyankopɔn ayaka ho na yɛtumi ahwɛ Nyankopɔn akyira kwae nanso asɛm to yɛ na ebi a ɔhaw bi ɛba na sɛ bi yɛkɔ ahokyere mu a ɛni sɛ yɛgyae Nyankopɔn ɛsom ha sɛ no Efraim wɔsɛ wɔde ne ho akɔdɔm abosom gye sɛ wakɔdwan ne ɔmo akɔyɛ wɔne abosom ne mɛka sɛ bi a akɔnfoɔ nom ne ɔmo a adibisafoɔ nom de ade nyinaa kɔyɛ baako na ne nyinaa ne sɛ Efraim kɔpɛ mmoa ne nyinaa ne sɛ Efraim apa ne Nyankopɔn akyi a afei deɛ wɔgye Nyankopɔn ato hɔ menim ekuo bi a wɔn nso ebi a wɔde ho akɔdɔm anaa nipa bi a ebi a wɔde ho akɔbɔ no nipa deɛ ɛmɛ nipa yɛtaa sɛesɛ bebree anaa ɛmɛ nipa yɛakwan tumi tiatia bebree obi wa no wɔyɛ paa nanso ebi a wɔde ne nkɔbɔ society bi anaa wɔde ne nkɔbɔ nipa bi a na mɛ nipa no na wasɛe wɔnkenka Onyankopɔn asɛm no a yɛbɛkenkae Proverbs 13:20 mebusɛm eti dumiɛnsa ntimu aduonu ne ahwɛ deɛ Awurade ɛka ɔse ɛne nyansafoɔ mmɔ na da ne nyansafoɔ na deɛ ɔne nkwasiafoɔ bɔ no ehunu amane Awurade asɛm nie mini nipa koro asa me wo ne no ɛbɔ Efraim deɛ ɔne no akɔbɔ abosom Efraim de ne ho akɔdɔm abosom na so akɔdwan ne abosom Awurade si Jahano ɔne no akɔbɔ abosom ɔne no akɔbɔ ewiase Jahano mini deɛ wɔn nso ɔde ho akɔbɔ no Awurade bɛma Awurade asɛm ɛba sɛ yɛnyaa ai Jahano smasi fane pɛma no ma ɔnyɛ deɛ ɔno awopɛ biara na deɛ yɛka saa kyerɛ wo a ɛnyɛ asɛm papa ɔsɛ ɛne nyansafoɔ mmɔ obi a sɛbe ɔwɔ adwene a obetumi atuufoɔ obi a obetumi aka asɛmpa kyerɛ wo obi a obetumi ama wadwene saa nipa na ɛsɛ wɔdo ho bɔ no na wɔsɛ deɛ ɔde no bɔ kwasea no ohun amane bebree ne kwasea deɛ ɔno ɔdi ne bɔɔ so ohun akyikyiri asɛm wɔn deɛ wuyɛ biara yɛ kyerɛ sɛ wuyɛ biara deɛ yɛ na ɔsɛ saa nipa a sɛ bi adwene ɛne ne tiri mu obi a n'adwene sa wɔsɛ ɔde ho bɔ no a amanneɛ ɛna ɔbɛhunu ebi sɛ wonya futupa biara mfiri nipa no hɔ wɔsɛ ɛne nyansafoɔ mmɔ ɔnkasa ne anye akɔnfoɔ mmɔ ɛne awaresɛnfoɔ mmɔ ɛne tutubotomfoɔ mmɔ ɔnkasa ɛne nyammɔfoɔ mmɔ o na mmom ɛne obi a onim nyansa obi a ɔwɔ adwene obi a onim nyansa no ne nyansa ayɛ adwuma no ɛne saa nipa no mmɔ nanso wɔyɛ nyansafoɔ wobɛ sɛ ohunu nyansa deɛ a wobɛ sɛ wadwene mu bie deɛ a wobɛ sɛ wokɔ nkae wɔ abrabɔ mu deɛ a ɛne ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm no tuufoɔ a ne sɛ fa ho bɔ obi a ɔwɔ adwene ɔno nso ama wadwene pa fa ho bɔ obi a onim de na ɔno nso abie w'ani ama ɔno nso ani abie na obi a ɔne no bɔ kwasea obi a ɔne no bɔ obi a ɔnni adwene deɛ ama ne hunu nko a na fotuo bɛn na kwasea bɛtumi atu nipa na kyerɛ sɛ deɛ Awurade ɛka no ɛka kyerɛ Efraim no ɛnyɛ asɛm papa sɛ Efraim de ne ho akɔdɔm abosom gyaa no ɔde ne ho akɔbɔ abosom ɔgya nyamesom ɔyɛ deɛ ɔno a wapɛ wiase abɔ no bɔ nti deɛ yɛtufoɔ anaasɛ yɛka ho asɛm a ne sɛ menim ekuo ne man sɛ deɛ nipa bi a ne ho akɔbɔ no wode ho akɔbɔ gangi bi anaa obi wa meka sɛ wode ho akɔbɔ gangi bi na afei yɛtu nkurɔfoɔ ɛda ase na yɛtwi tuo gyinagyina nkurɔfoɔ so wode ho akɔbɔ gangi bi anaa ɛna mɔsɔre anadwo ɛtwi tuo ɛtwe nsekae ɛkɔ gyinagyina nkurɔfoɔ so anaa ɛkɔ gyinagyina kaa kwan ho ɛkɔ kagye tia no kɔ odwa ahodoɔ mu ɛkɔ so nkurɔfoɔ bɔtɔ mu anaa gangi bi na adɔ ho abɔ wɔ mu anaa wode ho akɔbɔ secret society bi anaa society bi a ɛsɛ wɔ a ɛne Onyankopɔn som no biribiara yɛ anaa a ama wɔnyɛ twerɛ kronkron a ɛwɔ Onyankopɔn no mu asɛm ɛni anaa gyaa no ɔne ho akɔbɔ gangi bi gyaa no saa na Awurade saa ne yɛbɛka wode ho akɔbɔ wiifoɔ anaa sɛ obi wɔ hɔ a na onim wie nom koraa o nanso nipa no ɔne wɔn akɔbɔ no sɛ wɔn ne mu wie nom ɔbɛkyerɛ wɔn ɛne wɔ sɛ obi a ɔde no bɔkwasea bi ehunu amane menim nipa a wode ho akɔbɔ no menim ekuo a gangi bi a wode ho akɔdɔn anaa society bi a wode ho akɔhyɛ mu na ɛmmoa wo deɛ a me nua twe ho firi ho wate wode ho akɔbɔ nsanomfoɔ anaa no ho akɔbɔ am robbers ɛna mo deɛ motwe atuo ne nsekae gyina nkurɔfoɔ so ɛgye wɔn nneɛma anaa
akɔmfoɔ bi na wɔn akɔdɔm wɔn anaa wɔn akɔdɔm prostitutes wɔn akɔbɔ nyɔnmɔfoɔ bi anaa ebi a onim saa abira no bɔ nanso yɛ nipa bi a wɔn akɔbɔ no ɛsɛ wɔabra bɔ no ɛsɛ yie ɔsɛ efiri de ne ho akɔdɔm abɔsɔm gyaa no yaka wɔn tie gyaa no awurade asɛm no anie deɛ yɛka na ha sɛ ebi wɔn sɛ sɛ wɔn ho bɔ ɔbɔnefoɔ a wɔn da ne bɔnefoɔ wɔsɛ kyerɛ mo yɔnko na me nkyerɛ wo suban a ukura nobody is born a criminal but society makes a criminal nipa biara ne hɔ a sɛdeɛ yɛka no ebi a yɛwo no maratoni nanso society no ɛbɛwo ato mu no nipa bi a ɔde ho bɔ no ɛna mɛmɛ nneɛma bi wɔ hɔ a wonim yɛ a wobɛsua ne yɛ na ɛba saa yɛka ne sɛ gyaa saa nipa no wonka Onyankopɔn asɛm no ɛwɔ 1 Corinthians 6:16 so a ɔse anaasɛ munim sɛ deɛ ɔde ne ho bɔ odwammɔfoɔ ho no ɔno ne ayɛ nipadua baako ɛfiri sɛ ɔka sɛ wɔn mmienu nyinaa bɛyɛ honam korɔ awurade asɛm no ha sei ɔse ɔde ho bɔ ɔdebɔnyɛni a ɔde ho bɔ obi a wɔnyɛ a wɔne ne nyinaa bɛyɛ baako ɔde ho bɔ obi a wɔnyɛ a ɔno mo nom wie ɔpɛ ntɔkwa odidi atɛm ɔyɛ korɔmfoɔ ɔyɛ dwammɔfoɔ na ho fadeɛ nyɛ onim nneɛma bi a ɛnyɛ yɛ na wɔn nso wonim saa nneɛma no yɛ no the moment ya no wɔkɔbɔ nipa bi a sɛbɛ na kwae ɛnyɛ nipa bi a wɔn mu hwee nipa bi a wɔn mfɛre hwee no deɛ bɛka nso wɔsɛ mɛsɛn deɛ wɔn ho abɔ nkurɔfoɔ bi o gyaa no deɛ abrabɔ a wɔbɔ nie gyaa no ɔsɛ ɔde ho bɔ bɔnefoɔ a wɔn nso wɔbɛyɛ ɔde bɔnyɛ nie sɛ nipa wote wiase na sɛ wosɛ wode yɛ bɔne nko ara na abɛdi a na sɛ wɔn nsakra wɔadwene Nyankopɔn asɛm a yɛka na wia ne anadwo nyinaa wɔmfa nyɛ hwee a wode kɔ so yɛbɛka sɛ wode gyaa no wode ma no nkɔ so a na wɔnyɛ obi wɔ hɔ a nkurɔfoɔ no mu ekunu nom nkurɔfoɔ yerenom ɛna obi wɔ mo so a wode gyaa no na ma ne hunu bɛba ɛni yɛka sɛ gyaa nipa no a ebi wɔ hɔ a na ɛyɛ musuo ebi wɔ hɔ a na ɛyɛ nnɔmɛ kyɛ sɛ abrabɔ na nipa no bɔ no nyɛ wɔn deɛ adwamamɔ nko ara na saa mmiri deɛ ogu so o mmaa asɛm nko ara atorosɛm afei deɛ nkonkonsa nipa ho nsɛnkeka nko ara ma no nkɔmo nyaa no brɛ bɔgyeɛ ne apoobɔ sɛ yɛka Nyankopɔn asɛm kyerɛ nipa ne sɛ nipa no wɔntie ne wɔmfa nyɛ hwee na abrabɔ no ɔne ɔde wɔbɔ na ɔne ho akɔbɔ society bi na ɔne ho akɔbɔ gangi bi abaamu wɔ asi so na akɔdaa wɔ asi so bohu na ɔne ho akɔbɔ nkurɔfoɔ bi abaayewa wɔ asi so bohu na onim mɛmasɛm bohu na ɔne ho akɔbɔ nipa bi a ɔmo asɔro na nsa pɛ na ɔno nso asɛe mene nipa a wɔde ho abɔ no mene nipa bi a saa mmerɛ ɔne ne edi nakra na mene nipa bi a saa mmerɛ ekuo bi a ɔne ho akɔsɛ mu de ekuo no ɛyɛ ma wɔ ɔsesrɛ mo yɔnko na mɛkyerɛ wo suban efiri de ne ho akɔdɔm abɔsom mu o abɔsom nso Nyankopɔn akyiwadeɛ okristo ni nneɛma bɛn na Nyankopɔn ti da saa mmerɛ abɔ akwan mu nipa bɛn na saa mmerɛ ɔne ho abɔ no a wɔn mo adwene ana wɔn mo afutuo onipa bi ɛtwe adwene efiri Nyameso no so wɔtwe adwene sɛ gyaa wukuru wɔtwe adwene sɛ gyaa wɔyera na wɔtu fo bɔne sɛ adwuma a wɔyɛ gyaa ne yɛ ana ɛyi me nua baa ne me nua bɛma sɛ yɛtu fo na sɛ wɔantie a deɛ bɛka sɛ wɔgyaa no yaka na nso wɔntie deɛ ɛyɛ sɛ ebɛgyaa wo ababɔ bɛn na saa mmerɛ wɔbɔ sɛ ɛnyɛ ne bɔne nko eduma bi nso a ɛna yɛwɔ ne papa nso koraa hɔ na me nsɛ adesua no mu ɛkɔ so no ɛbɛyi ne ma bebree no nso adi obi wɔ hɔ a na ɛkwan bi abia ama no paa yie wɔ abrabɔ mu obetumi ayɛ biribi ama na yɛ yie wɔ sika na adwuma kɔ so nanso ne sika sɛm no ɔno to ne yie sika nam sɛ sika ba ne nsɛm butubutu nti no nyɛ sɛ owi so no basabasa nko a obi ayɛ ka sɛ munya no ɔwɔ sika ɔde ne sika bi agorɔ obetumi ayɛ sidae obetumi ayɛ project bi obetumi ayɛ biribi obetumi aboa no nanso nipa no ebi a ɔde nneɛma ebi agorɔ ɛkwan bi koraa bi ama no education nkwa obetumi atoa so kyɛ sɛ opportunity bi aba nanso nipa no ɔde nneɛma bi edi agorɔ yɛbɛka sɛ munya no ɔde nneɛma edi agorɔ tete wɔ saa nanso ɛbrɛ deɛ ɛntwɛ nipa o
ebere ni ho da bia edume bia ya hwe ni ya saa na beba ewade se so ne ho boni papa pa obe ni papa pa onka nya nkwa asem no 1 Corinthians 6:17 wose na de obe ne ho bo awurade ho no ene ne honhom ye baako obi a wo de ho bo awurade ho no woni awurade honhom ye baako ndem aka se nipa be na wo de ho abo no efre ne no ho ko bo abosom efre akopa abosom wo pa emwa wo pa bambo ene bebre nu ene na menuro so ye petumi ye pe bambo ohaw ne manie bia bewi ase nipa be se ye firi mu ntantem ti nipa yakokọ ba bi ne se wo mo koro efiri nso ko ye saa bi pepepe wo pemwa efiri ni nyango pon ati afedi ye ode ho akwose abosom wase afedi ye ni ma bi ye nyango pon ati wade ye ni ma ba bi ne se nipa koro ho na efiri koro minim o se de no ba awurade ho no woni awurade ho hom eye baako wo no ho ba awurade ho ana obi a no ho ba awurade ho bia no awurade eye na awurade ho tini awurade ye nyansafo awurade emetufo pa obamu adwene a ode ba dwene yie awurade bekyerɛ kwampa ma wafa so nyamupon nka nkyerɛ sɛ kogya wɔyere nyamupon nka nkyerɛ sɛ kogya wukuru onyamupon nka nkyerɛ sɛ tuye nsanom onyamupon nka nkyerɛ sɛ wiase abrabɔ a enye nyinaa no wo de atenamu a wɔn sɛ nkura wɔ ho ni awurade bekyerɛ kwampa a wɔbɛfa so a wobɔbɔ brapa kwampa a wɔbɛfa so a wasesena mu ebetuma kɔ yie ama wo ahokyerɛ ba awurade enya wo ahokyerɛ ba nyamupon nka nkyerɛ sɛ ukuru oni sika ndi kogya no woyini ebia sɛ ne wɔteɛ ɔdane yaafo minti saa meti koko gya no nyamupon ntufo saa onyamupon ɛyɛsɛ nkwan nti obi ɔne ho bɔ awurade ho biara no ɔne awurade ho mbɛyɛ baako na saa nipa no nso yɛ ho tini kyerɛ mo yɔnko na makyerɛ wɔ suban kyerɛ mo yɔnko minim ɛsom a wɔ mu ɛna de yɛhu ne saa sɛ nipa de ho abafɔde ama awurade nipa de ne ho ama awurade nipa de awurade akyi nanso ne yɛhu ne sɛ obi ɔne ne ho ama awurade nkɔ ne awurade bɛyɛ baako wone ho bɔ dwamamɔfoɔ a ɛnkyɛ na ɔda ne dwamamɔfoɔ because obeka mu asema kyerɛ wo no wɔyɛ vet wɔyɛ baburu onim saa na mana kura nanso nipa bi ɔne ho bɔbɔ no ne bi a ne bi ɔmo yɛ ntina nsa pɛ na nipa na bra bɔ sɛn wo no bɔ krɔmfo a bɛda ne krɔmfo de bɛka ho gya no asema saa wo ne saa ne ho gya no fɛ ne ho bɔ wi no mu fu wo ne ho bɔ nsa no mu fo wo ne ho bɔ akrɔmfo mu nya no akaka kan yɛtunufo to yɛfutu yɛtunufo ampanimfo afɛ tunufo ɔmaame aka ɔbaapa ka oni nanim nyinaa kan so ntie deɛ wɔya na wɔyɛ de bɛka sɛ munya no saa na tie o efiri ne ho kɔdɔ abɔ so munya no na deɛ bɛba ne deɛ bɛba emusuo ne deɛ bɛba ahokyere ne deɛ bɛba ɔhaw ne deɛ bɛba ne nua ba deɛ yɛtufoɔ no sɛ afɔkubɔ ɛne ayɔnkobɔ bɔne ayɔnkofa bɔne no ɛsɛ nipa brabɔ noma bebree ho a nipa bi a wonim ne yɔ mɛdi ka aka sɛ bi a ne wonim ne yɔ agamamɔ bi ne wakɔ mu korɔ ne wakɔ mu nsanka ne wakɔ mu akutiabɔ ne ne mu a ne wakɔ mu awu bere asɛ kɔtena nsanom anaasɛ bi a dɔɔto nom kɔtɔ dɔɔto hanom nipa bi a ne ho bɔbɔ da ku bi ne wakɔtɔ bi wɔsɛ gye ne tra ahwɛ o tra ahwɛ pa dɛ fɛ yɛkɔ so no a ntimaayewa ne maamu mu gu skul mu nyinaa no mu hu nipa no wɔkɔ skul no yɛ kama oni bibia nanso nipa bi ɔbaakɔfa no afɛkubɔ ne ayɛnkɔfa bɔne na ɛde ɔbra bɔne abrɛ onipa no minia ne wade yɛka no ɛhu sɛde yɛka yɛ sɛ nipa bi ne hɔ a yɛwɔ no na ɔyɛ criminal nanso ebia society no baabi ɛbɛwɔ watoɔ no nipa no ani wɔn mu nsa no nkɔmfoɔ bi ne wɔn mu ɛɛbɔ no na ɛbɛrɛ bɛyi ɛna yɛka sɛ munya no aka sɛ munya no na ebi wɔ hɔ a na ɛyɛ biribi a ɛyi so nipa pam yesu koraa ba wɔka biribi saa ɔnka Matthew minka Matthew chapter 15 verse 14 na mehwa deɛ gini sɛ yake nka nsɛm na wɔse 15:14 wɔse munya wɔyɛ nifrafoɔ a wɔkyerɛ nifrafoɔ kwae na sɛ onifra ne kyerɛ nifra ne kwae a wɔn mmienu nyinaa bɛtɔ amena mu saa na wɔde kae o sɛ munya wɔn na maka sɛ ɛberɛ bɛn na yɛka saa asɛm mu ɛberɛ bɛn na Yesu ka saa asɛm mu yi ɛyɛ berɛ a ne wɔtufoɔ ɛyɛ berɛ a ne wɔsɛ nkɔ ɛyɛ berɛ a ne wɔkyerɛkyerɛ Onyankopɔn asɛm ɛyɛ berɛ a na wɔtufoɔ akeka nsɛm bebree no a ne nipa bi amfa ne nipa bi nte yɛn sɛ munya wɔn yɛ nifrafoɔ wɔn kyerɛ nifrafoɔ kwae na sɛ onifra ne kyerɛ onifra ne kwae a wɔsɛ wɔn mmienu nyinaa bɛtɔ amena mu munya wɔn tie wɔn mmerɛ ɛde kasa asɛm no yɛ wɔn mmerɛ a saa asɛm no tumi ka nipa bi a wotu no fo gya no awade a wɔkɔ yɛka kyerɛ ne saa awade ammoa awade na wɔkɔ ne ammoa bɛrima ne ni suban ɔbaa na ɔkɔ wɔ ano ankasa wɔnyɛ oni suban nanso yɛakaakaaka ɔsɛ ɔno na ebi ɔbɛwɔ ano munya no manyɛ deɛ ɔno ɔpɛ abrabɔ bi wɔ hɔ a ha na Yesu ka sɛ munya no ɔmo yɛ nifrafoɔ mo kyɛ nifrafoɔ ɛkwae na so nifra ni kyerɛ nifra ni kwae a
wɔsɛ ɔmmienu nyinaa ɛbɛtɔ amena mu nnipa bi gugu nsɔre mu nnipa bi gugu nsɔre mu ne akuakuo bi mu a nkyerɛkyerɛ bɔne ne afutu bɔne ne nneɛma bɔne ne binom ɛyɛ na menim sɛ Nyankopɔn ɛpɛ sɛ wɔn nso wɔhwɛ wakwan yie paa mene nnipa bi a wɔde ho abɔ no saa bere na ɛberɛ a obi yɛkasa m kyerɛ wo a wontie na wode wɔyɛ wadwene sɛ deɛ wo paa na wode wɔbɛyɛ adeɛ a woyɛ no nyɛ kwan a wonam so no nyɛ yɛka kyerɛ wo sɛ agorɔ no a wodi no fie na wokɔ mu no gyae nanso sɛ nnipa no de yɛakakaka asoɔden a ɛna ɔne mu asoɔden abaamu wɔ nso a wɔbɛtena ase na ebi a maa asɛm afiri n'akwan mu wobɛhu a ɔne mmienum na nsa pɛ na wasate nsa na watoro pɛ na nsa pɛ george na wasate na ɔnom na nsa pɛ wii na asɛe no na nsa pɛ nneɛma bi ɛnyɛ na afɔ ne ho kɔbɔ gangi bi na afei de ahokyerɛ ne wiase sika nipa ɛpɛ ne ntɛntɛm bɛ sɛ ɔnya ɛho ntɛntɛm nti na nsa pɛ na ɔne ho akɔbɔ nkurɔfoɔ bi awurade sɛ munyaa no emusuo ne ɛbɛba amaneɛ ne ɛbɛba na moma no mmaa nso wɔsɛ ɛfiri de ne ho akɔbɔ bɔsɔm munyaa no ɛfiri Nyankopɔn aman mini aba bi a wonya masom wa papa wonim awurade ba wo sɛ nipa bi a wɔde ho abɔ no hwɛ futuo bi wɔde ma wɔn ama nya kora wonya kwan akora nso nyame wonya kwan akora nkɔ sɔre baaboro kora ne kora baaboro kora wonya kwan akora nka mpa ɛbɔ kora wonya kwan akora nso ɛmmɔ na enkosi da bɛyi ɛmmerɛ bɛn na ɛmɛka sɛ munyaa no ɛna na yɛtum wɔfoɔ no futuo no ɛɛba ɛkyerɛkyerɛ ma bebree mu sɛ deɛ yɛatwa ne nyɛ nso a ne sɛ yɛkasa kyerɛ wo yɛtu wo fo yɛbɔ kɔkɔ na sɛ woantie a deɛ bɛka ne sɛ munyaa no nasɛmɛsi de munyaa no bɛrima no gyaa no obi sɛ bia wɔwɔ sika obi sɛ bia n'ani afi obi sɛ n'ani atekyɛ wɔ biara munyaa no ɛnyɛ papa o deɛ bɛn na woyɛ a ɛma nipa bi ɛdi ho nkɔmmɔ ɔkɔkoa mu ɛdeɛ bɛn na woyɛ asɛm bɛn na woka a nti ama nipa bi ebi a yɛka ho asɛm a ɛnyɛ society bɛn na ade ho akɔhyɛ mu nipa bɛn na ɔde ho akɔbɔ no afekubo ma nipa tumi gya nyame som afedu kwasi na ɔbɛkɔ sɔre no ɔte mutu ase nya no saa mɛ gya no ɔne ne saa mɛ ne ɔte bi aba ase nipa bi ne nam ho a ɔto fo bɔne ana obi ɛma wadwene bi ama wagya nyame som ana obi ɛma wadwene bi ama wagya rukun ana wo play obi wankasa wo play obi tatis bi ana obi kasa gya no ɔne o play me tatis ɔne gya no ɔne ekuro no na ɔso wɔ ba ɔne munya no yɛkye na obi hunu munya no yɛkye no a na ɔne obi hunu ɔne so obi ehu no kwan no ɔnam so no mini ya sɛ wonam kwan bi so wonam wode aniye bi mu na woteɛ na anya a ɛma no mansa na ɛnka akyi na menim sɛ adesua a next week yɛtoa so no yɛbɛhu nkurɔfoɔ bi a ɔmo bɔ wɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo nnwuma koraa sɛɛsɛeɛ na ɔmo wareɛ nom sɛɛsɛeɛ ne abrabɔbɔne no asɛɛsɛeɛ ekuo bi a nnipa bi no wɔkɔyi sɛ mu a ekuo no sɛ ɔmo abrabɔ menim nso society bi a wɔn wakɔsi mu ebi a wonim wie nom wonim nom a ɛnɛ nka akyi wate wobɛtuma nsa wonim nsa nom a nka akyi wate sɛ mmaa sɛ mmarima asɛm bi wonim wakɔbɔ nipa bi a wɔntu fopa na wɔn kasa mpa nkyerɛ wɔ na wɔn nkɔnkɔnsa ne nsa kuro ne nneɛma bi na wɔkyerɛkyerɛ wɔn na wɔn nso wɔyɛ deɛ a sakara wadwene wade nyɛ no mpa bɔ ne nkyɛw yɛbɔ mpa yɛ srɛ wade sɛ tibia bi a wɔkɔ mu biara no yɛmpɛ sɛ wade bɛka sɛ munyaa no sɛ na ɔka kyerɛ efiri no sɛ efiri ne ho akɔdɔm abɔsɔm akɔdɔm munyaa no gyaa no munyaa no brɛ ma no munyaa no na awie no no ankasa nso bɛhunu ɛma saa asɛm bi ɛma wɔn nkyɛn ɛma saa asɛm yi ma wɔn nkyɛn yɛbɔ mpa yɛ sɛ wafɔm a panyankopɔn kyerɛw wɔn ho akɔbɔ nipa bi a wɔtu fo bɔne ɛma wonya brɛ ɛnhwɛ wɔn yere ne wɔn ɛma wɔgya wɔn yere saa ne wɔn mma saa adeɛ a wɔsɛ fa wɔbɔ nyansafoɔ na nso wɔyɛ nyansafoɔ deɛ woyɛ papa a woyɛ fa woyɛ bɔne nso a ebi wɔ anim sɛ biribi saa ɛte saa wɔ abrabɔ mu a sesa na awurade ɛnya ho mfasoɔ na animonyam ɛnyɛ wɔn ne awurade tia yɛbɔ mpaeɛ ama wɔn ɛwɔ baabi a wɔwɔ biara wɔyɛ wadwene sɛ wɔbɛsom awurade na wafa onyankopɔn a sutra ase awurade nyankopɔn mebɔ mpaeɛ ɛde yɛtiefoɔ nyinaa hyɛ wɔn nsa awurade obi a ɔde ne ho akɔdɔm gang bi obi a ɔde ne ho akɔdɔm secret society bi ɔde ne ho akɔbɔ nipa bi a awurade ama n'abrabɔ ɛɛsɛeɛ obi a nka onim nsa nom obi a nka maa asɛm nyinaa kɔɛ mu asɛm nyinaa kɔɛ mu na nka wɔdwoɔ na nka obu adeɛ nanso nipa bi ɔde ne ho akɔbɔ nipa bi a ama n'abrabɔ ɛɛsɛeɛ na ɔgya a wɔsom na ɛma na wade aguo na ɛma ne mayɛ mɔbɔ wɔ wiase abrabɔ mu no awurade yɛserɛw onipa bi ɔde saa bi asakra no ne fa asɛm yi so gye ɔma a wɔn ɛyera wɔkra bi yɛ mɔbɔ mebɔ mpa yɛ ma yarefoɔ nso awurade obi wɔ ha a
yare bi da no so amane huru bi ene nso bi ato no Awurade ye tini firi saa amane mu Awurade ma wotumi enye kase na ni wasam yachi ne nsa nipa a omote asem nyina yɛda wase ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo udin mu amen amen. Apostle Kwate na mote menkan sɛ obi ɛpɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ ma no anaa sɛ ohia futu anaa akwankyerɛ a meni bɛgye bebree sɛ wobɛfrɛ me wɔ 051-21710 051-21710 na sɛ wobɛtwerɛ me nso a mɛtumi atwerɛ me Boss KS 9228 Boss KS 9228 Kumase na wopɛ sɛ wohwɛ ɛntaamfoɔ na wo ne yɛhyia nso a Kumase woba yɛnya so divisia wobɛto yɛ hɔ ne yɛhyia metom nsa frɛ m nsɛm mmra ne yɛ mpaebɔ ne Onyankopɔn asɛm a ɛkɔ so hɔ no ɛnwanwa paa nti wɔne gye ho a bɔmmɔden a na mommra na sɛ moba hɔ a Awurade nsa bebree no a bɛka mo na Nyame yɛ adɔm nso a pastors no nso ɛberɛ no a ɛdi anim yɛ 10 o'clock ɛbɛhyia ɛwɔ ne ankasa ne fie nti mommɔden a na mommra na ɛnyɛ ntotoyɛ mo a mɔteme nka nyinaa mo a moanteɛ nso ɛbɛma mo ate Nyankopɔn nhyira mo